Both NDC, NPP. It took NPP for more than 3, 4 years ansana ɔmo, in fact, NPP party office became so brutally assaulted. Ɛnra akyi yi a, NDC Asante Mampong. Ɛnra. Ɛnra. Oh, it was so terrible. The entire property ɛwɔ M ɛyi NDC NDC ɔmo office wɔ yasɛ no. All because a group of people bi sɛ yate din sɛ ɔmo abɔ one Esther, is it Jumo? Esther Jumo. Esther Jumo. Party ni sɛ ɔmo nte aseɛ. Kwaku Banasco ɛyɛ Asante Mampong NDC communication officer. Banasco, good morning. Maame mu akɔ abamra Ezra TV, Ezra Radio. Aduana ba Kofi Asante nini. Ɛte sɛn? Ɛdeɛ na bɛnyame adom o. Ɛsɛ ɛnura mu kura nkonti baa ɛyi gbokuroma ne ɛ akɔsɛ mo party nneɛma because yɛde Esther Jumo ɔba. Ada na mbɛyɛ saa. Ɛdeɛ na ba Ye. Ɛnra NDC foɔ yɛmfa nkonti ma bi ankɔ party office. Na ma memfa akɔnya na menkyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ na memfoa me nsɛm so. Ɛnra NDC aggrieved youth bi baa party office na ɔmo baayɛ no, na ɔmo nsɛm no yɛ nsɛmfua mmiɛnsa, ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo pɛ nkyɛnmu afiri party executives ɛhɔ. Na ɔmo nsɛm no, nea edi kan yɛ MC akonnwa a atɔ wɔ Asante Mampɔn na yɛpɛ obi de no atena so no, nipa a ɔmo show interest ɛwɔ Asante Mampɔn ɛyɛ nipa 8 at the initial stage a ɔmo kɔɔ regional vetting, ɛma yɛ shortlist emu mmiɛnsa sɛ ɔmo nkɔ national vetting. But surprisingly no, yɛkɔɔ national vetting no, edin mmiɛnsa no a yɛ shortlist no ɛbɛyɛ nipa enum. Na nipa mmiɛnsa no initially no ɛyɛ Kamel Mohammed a wɔyɛ constituency chairman, Yakubu Yusuf a wɔyɛ 2024 parliamentary candidate, ɛna Alhaji Moro, ɔno nso ɛyɛ former constituency chairman. Ɔmo ne mmiɛnsa a yɛ shortlist wɔn ɛwɔ region ba. Yɛkɔdu Nkran no na another two abɛka ho a ɛyɛ Madam Esther Dwomo ɛne aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Ni Agya Abɛn. Nti youth no baa sɛ yɛnkyerɛ wɔn mu ɛbaa ne sɛn ɛna nnipa mmiɛnsa no ɛkɔyɛ enum ɛwɔ Nkran. Ɔmo question a edi kan a ɔmo de brɛ mpanimfoɔ no, nea ɛtɔ so mmienu ɛne sɛ yɛpɛ obi ama wabɛyɛ Mampɔn MCE a, na ɔmo susu sɛ nka nipa a wayɛ adwumaso abrɛ wɔ party no mu a wɔnim partyfoɔ anim Mampɔn dynamics ɛwɔ ha no, ɔno mmom ɛna nka yɛmfa no nsi akonnwa so. Ba ɔmo hwɛ nipa five no a, Ni Agya Aben yɛ NDC ni a yɛnim no ɛwɔ Asante Mampɔn. Nti ɛnɛ Ni Agya Aben kɔɔ vetting wɔ Kumase, yɛbusa no sɛ ɔmbɔ constituency executive din a, wɔntumi ambɔ mmienu kura din. Ɛna Madam Esther Dwomo nso ɛyɛ party ni a yɛnim sɛ ofiri NPP ɛbɛ join ne NDC in the year 2022. Nti in the year 2022 yi ana madam yi enya party card ɛwɔ party no mu. Nti wɔn susu sɛ ne bere a wɔde asom party no ɛyɛ bere tiawa, nka ebetumi anka ɔntwɛn kakra ɛma yɛkɔ yɛn nim no a ɔyɛ party adwuma no, obehu party no sɛnea party no structure ɛyɛ dɛn esisiɛ. Ɛkɔba ne saa, ɔmo ni issue biara. Na sɛ akɔba sɛ nipa a ɔbaa party no mu nkyɛn no, yɛde dibere kɛseɛ sɛ ɛɛma na party no anreward loyalty and hard work. Nti ɛno nso ɔmo behia nkyerɛmu afiri hɔ. Na ɔmo last nsɛm a ɔmo ka ne sɛ saa nipa three na yɛ short list ɔmo a ɛyɛ the constituency chairman, the parliamentary candidate and the former chairman no, ebetumi a nka mpanimfoɔ ɛmbɔ emu baako ɛma wɔn. They are ready sɛ ɔmo mu biara party no ɛde bɛba biara no, ɔmo de ɔmo ne ɔmo betumi ayɛ adwuma. Na apart from saa mmiɛnsa no deɛ, any other list bi a ɛbɛba biara no, ɔmo ntumi nsom ɛne party no ɛnyɛ adwuma. Ɛhɔ na yɛyɛ sɛ yɛkyerɛ ɔmo sɛ nea ɔmo ka no nyinaa no ɛyɛ rumour, nti ebetumi a ɔmo ntwɛn na the official communique no mfi the appointing authority mmra. Mmeranteɛ no sɛ da because ɔmo twɛn ɛma edi ne bɛtɔ hɔ a, there is nothing that they can do. Nti ɔmo hu ne sɛ ɛbere yi na ɔmo etumi ɛde ɔmo grievances ato ɔmampanin ne appointing committee n'anim na ɔmo ahwɛ aboa wɔn. Ɛno ne nsɛm a ɛmabunu de baayɛ a yɛkyerɛ mu no anyɛ ɔmo de a ɛbaa sɛ party nkonnwa a yɛte so no, ɔmo ma executive yɛ sɔre. Ɛma nyɛ polisifoɔ na ɛbɛboa yɛ koraa no a, ebia na party, television ne other things ɛhɔ biara no koraa no, nka mmabunu no sɛe no. But the plastic chairs ne tables a yɛ use no wɔ office hɔ no deɛ, wɔn sesaa ne nyinaa destroy no atwa gya tum. Ɛno ne neɛ ɛkɔɔ so wɔ Asante Mampong. Mebɔ o, atiefoɔ ɛɛ Banasco sɛ wɔn a mɛyɛ hwee, wɔn de nkra na ɛbrɛ wɔn nti nkra no Atiefo a wɔhwɛ no wɔ Facebook page kra no na ada ne gya na deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ polisini gyina hɔ o ɛna mmeranteɛ nyinaa gu so hye party of no but so nti Banasco wei yɛ kisi ne ɛtɔ a wɔn fufu baeɛ a wɔn ne mo bɛdi yɛ mpo nie ɛne ɛkyɛ sɛ wɔn baa n'ani berɛ deɛ anka kuro no mu nyinaa gya dɛm. Ɛno ɛno ne ɛ ɛ anwanwasɛm a ɛwɔ mu. Efisɛ bere a wɔtoo yɛn nkra no, na ɛho behia sɛ yenim because na yɛatete wɔ akyire. Enti quickly no na yɛfrɛɛ the police command, the Ashanti North command ne the divisional command sɛ ebetumi a yebehia mmarima. If not a, yennim what will happen. Yenim sɛ youths no bere bi a wɔbɛyɛ argue biara no, etumi escalate. Ɛma ɛno nso police no bɛboaa yɛn. Just sɛ police intervention no anyɛ so timely, ɛno nti na yehu nea yehu no. Enti whilst these boys ɛhye nneɛma ɛ because mo menim sɛ mo party office no wɔ Nzongo ɛne dan ahodoɔ bebree na akeka abɔ mu nti sɛ wɔn twa gya tom deɛ a the entire blocks ɛwɔ hɔ nyinaa bɛhye aka ho ɛna wɔn to wɔn bo ase ɛ mo nsɔre chairman sɔre organizer sɔre ɛɛ youth ɛdeɛn deɛn sɔre yɛ yɛ yɛgye yɛn nkonnwa yɛwie ɛna wɔn twa gya tom ne nyinaa na polisifoɔ gyina hɔ hwɛ ɛnte saa. Ɛɛ na police no ɛtry sɛ ɔmo bɛ blocke but ɔmo numbers no nso na ɛdɔɔso. Ɛna wohwɛ Mampɔn party office no a ɛyɛ rented premise, ɛyɛ obi fie ɛna yɛakɔ hire a yɛde di adwuma. Nti ɛɛ we try our possible best sɛ nka yɛntumi mo yɛmma ɔmo nwura party office hɔ koraa but ɛɛ na ɔmo number no ɛyɛ so huge sɛ ɛɛ police foɔ na ɛwɔ hɔ no ɔmo antumi antumi ansɔ ano. Ɛdu baabi a they try sɛ wɔn use professional way to eh, stop them but still antentam ɛna ɛmaa ɛbaa ne sa. Na mepakyɛw yɛabɔ obi din wɔ Asante Mampong hɔ? Mprempren deɛ national eh, eh, communique biara mfiri national mmae. Na nea wɔyɛ no nyinaa ne sɛ wɔate no rumour, rumour, rumour. Nti motumi de rumour hye party office ɛneɛ sɛ ɛba deɛ na sɛ ɛyɛ Esther Dwomɔ deɛ a Asante Mampɔ kuro no mu nyina egya bɛtɔ mu. Eh, party eh, constituency executive yɛbɛ yɛ meeting ɛnɛ na yɛhu how a yɛbɛsi ahandle eh, party supporters no because no matter what yɛnim sɛ edin bɛba. Enti edin a ɛbɛba, me a me ne wo kasa yi, mennim. Enti ɛsɛ sɛ yɛ find a way a yɛbɛtumi a control wɔn kɔsi sɛ edin no ɛbɛba. Na sɛdeɛ yɛn party executive, edin bi a ɛbɛba biara yɛde bɛyɛ adwuma no, wɔn nso ate ase na edin bi a ɛbɛba biara no, yɛne nnipa no ayɛ adwuma ama His Excellency John Dramani Mahama n'anisoadehunu a wɔma Mampɔman no, yɛatumi ayɛ ama party no ayɛ akɔnnɔ wɔ Asante Mampɔn. Atiefoɔ, mo a mohwɛ yɛn wɔ TV so, this is Asante Mampong wɔ Kum Asante region. Na NDC amanyɔkuo sɛ wɔn mpɛ edin a wɔn atete sɛ ɛba Esther Dwomɔ ne Gyei ɛna wɔn hye no no. Na ano Kwada so deɛ wɔn yɛ press conference. Talensi wɔn hye entire party office, several other areas. A brutal attack on party at, eh, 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 property ɛna mo hwɛ no but me bo. Obi asɛnde me message sɛsi ara sɛ Kofi ask the Banasco he was behind this burning. Banasco yɛse wo na na wohyɛ akyire a boys no hye gya no. Obi de message abrɛ me sɛsi ara ɔse Kofi Banasco talking to you was behind this burning. Banasco adɛn na woyɛ saa? Woyɛ pirepire gya mu. Ɛdeɛ na ba sɛ obi ka sɛ me na mehyɛ akyire a na ɔdi atorɔ. Meyɛ party communication officer. Ɛkɔbaa sɛ youth no baeɛ no, I was the right person to address them because constituency chairman ɔyɛ part of the race nti na ɔnni party office. Eh, constituency secretary na ɔnni party office. If these two were there, they will be addressing the youth. So me being the communication officer no, I was addressing the youth. Enti me bo party chairman no, yɛammo ɔno ɔka ho bi, ɔno ne deɛ hene? Ɔno ne Kamel Mohammed. Ɛne yɛammɔ ne din. Sɛdeɛ wɔn nyinaa ka ho bi na mommɛyi nkonnwa na monhye no. Oh, ɛnyɛ, ɛnte saa. Because Na ade no, ade no yɛammɔ ne din, ne yɛabɔ obi foforɔ din. Ne yɛbaa party office, ɔnni hɔ. Na wei gyina akyire a na ɔbɔ n'ani, yerɛ, yerɛ, monyere mo ho, monhye no. Ei! Deɛ moyɛ no Asante Mampɔn no no. Ɛdeɛ na ma ɛnte saa, ɛdeɛ na ma ɛnte saa. Sɛ moahye party moto nso aka ho. Hwan moto na wɔn hyee no no? O moto no yɛ party moto but ɛɛ moto a asɛe a na esi hɔ a ehia sɛ yɛkɔ repair. Na kyerɛ sɛ wɔn ahye ne nyinaa. Ɛɛ. Esther Adwumɔ ɛ. Ɛɛ mprempren deɛ mennim baabi a ɔnam. Ɛkyɛ sɛ mo mo mpɛ sɛ ɔbɛba abɛdi MC wɔ hɔ. Ɛnyɛ yɛ na yɛmpɛ ne sɛ obedi MC wɔ hɔ. Na ɛ Banasco wo yɛ communication officer. Esther Adwumɔ wopɛ no? Esther Adwumɔ ɔyɛ apart from NDC me ne no kyerɛ adeɛ wɔ Amani Ampɔn Senior High School. So we are colleagues and we've been teachers for about 10 good years in the school. Enti ɛba sɛ aban no bɔ ne din a, me ne no bɛyɛ adwuma. Yo, so Asante Mampɔn mmabunu, Banasco sɛ, monka mo akoma nto mo yam, Esther Dwomo, yɛbɔ ne din a obiara nto ne bo ase na mo ne no nyɛ adwuma. Mpakyɛw, meyɛ right sɛ maka wei? Ɛdeɛ na ma san bra bio. Ɛhɛ, sɛ wo se Esther Agyemang ɔne nkora na ɛkyerɛ adeɛ wɔ Amani Ampɔn. Enti obiara nka n'akoma nto ne yam. Ɔyɛ very good person a ɔba a asomdwoeɛ bɛtumi aba. Nti yɛbɔ ne din a mmabunu no nka wɔn akoma nto ne wɔn yam. Pakyɛ w'asɛm no saa na na wopɛ sɛ ɔka no anaa? Nea mepɛ sɛ mekyerɛ nyinaa ne sɛ ɛkɔba sɛ ne din na ɛbɛba abɔnten a, we would know how to manage the situation a ɔbɛyɛ very comfortable na watumi ayɛ n'adwuma. But deɛ mo starte a mo yɛ deɛ sɛ ɔbaa koraa mo de hu bɛtɔ no so. I mean the president pɛ sɛ ɔyɛ gender balance na sɛ Asante Mampɔn mo nnya ɔbaa MC a teacher a ɔkyerɛ adeɛ a ɛdeɛn ne wia n'asɛm a mo yɛ ka ho yi. Nka ɛnyɛ bad sɛ eh, president no pɛ sɛ ɔyɛ gender balance na Asante Mampɔn yɛ deɛ akɔyɛ ɔbaa. Ba wohwɛ issues no a mede too w'anim yi a, eh, mmabunu no in a way wɔn wɔ point a ɛsɛ sɛ yɛhwɛ na yɛ address na yɛ calm situation down. Sɛ fair enough, though we are running a congress party a ɛyɛ amanfra amanfra, but yɛhu wɔn hu ne sɛ ɛsɛ sɛ obi a ɔwɔ party no mu biara no wasom party no for mmerɛ bi a yɛde dibrɛ ma no a questions biara nyɛ dɛn mma ho. Ɛno ne the issue a megye di sɛ mmabunu de baayɛ nyinaa a eh, mpanimfoɔ ɛsɛ wɔn hwɛ no yie because nea wayɛ adwuma no yɛ biribi ma no. Asante Mampɔn Mahama ne yɛ adi no yie because ɛnɛ regional minister wɔyɛ Mampɔn dehyeɛ a yɛhwɛ adwuma a Doctor Frank Amoakohene ɛyɛɛyɛ no a aberɛ a yɛbɔɔ ne din as regional minister no Ghana nyinaa ani gyeeɛ efisɛ election 2024 yɛhu adwuma a abranteɛ no yɛeɛ, ɔmove one from one constituency to the other campaigning at night at dawn, wayɛ adwuma nti wayɛ adwuma no deɛ on merit no yɛde ma no a bɔne biara nyɛ dɛn nnim nti obi a wayɛ adwuma wɔ party no mu biara a party mani no a yɛbɛbɔ ne din biara no yɛnni issue but the issue a yɛwɔ sɛsi a yɛ manage yɛ situation a Obi a wɔ joinee party no within this short time wɔn hu no sɛ ya elevate no no ɛno ne wɔn concern if not once the person is a party person we can work with the person ɛno ne mmabunu no situation a we will look at it right now a ɛnɛ yɛbɛkɔ meeting ne yɛahwɛ how a yɛbɛtumi amanage saa situation no. Maame no wanyɛ campaign. Oh ɔyɛ campaign yɛ yɛkɔ campaign a ɔkɔ bi. Nti afei adɛn? Ɛno nti na yɛhia ɛberɛ a yɛne mmabunu no bɛhyia. Eh, yɛkɔhyia wie a yɛbɛhu when to meet wɔn again na yɛne wɔn a resolve this amicably. Ɔkyɛ ma mo ɔbaa vetting wɔ region no mo anhu sɛ na ne din ka ho? Mo mo baa region bɛ protestee sɛ ɔbaeɛ nkyɛ nti mma mpanimfoɔ mfa ne din nka ho? The issue with the region no ne sɛ wɔn de panel no a ɛkɔ region no ɛbaayɛ no wɔn yɛ sɛ constituency executive will be allowed, about two of us will be allowed to be on the panel, but on the vetting no ɛna wɔn yɛ sɛ no, sɛ constituency executive yɛ ma ɔkwan ma wotena mu na ɛkɔba sɛ wobisa any of the candidate question bi na anyɛ ne daa, when you come back to the constituency a, it's going to create tension. Nti constituency executive were not allowed to be part of the panel anymore as Ba initially anka no mobɛtumi de communicated to petition us. akɔ a raise concern sɛ asomasi anɔbenten wei ne yɛ petition against ne ne involvement na anka mo a register protest. Obi yɛɛ saa? Officially biribi saa anyɛ dɛn ankɔ Na so sɛ officially biribi but. saa ankɔ na ne din akɔ nkran. Na ɔno na yɛabɔ ne din a, bɔne bɛn na Esther Dwomo ayɔ nti a mo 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 moyi musuo wɔ ne tiri so yi? Yɛyi musuo wɔ Esther Dwomo Deɛ moayɛ tiri deɛ so. sɛ musuo na moayi wɔ ne tiri so. Ɔyɛ ɔyɛ Moagu ɔyɛ nsa ɔyɛ yɛn ahye nua moto, baa. ahye Ɔyɛ yɛn nkonnwa, nua baa. ahye agyapadeɛ a ɛwɔ hɔ a, nyɛ ne din nti na mobɔ a moyɛɛ deɛ moyɛ yi. Ɔyɛ yɛn nua baa. Megye di sɛ ɛyɛ abufuo na ɛbaeɛ a mmabunu no yɛɛ saa. Ɛna eh, the irony of the whole thing is that meka regional vetting a yɛ ama constituency executive antena so no, what mpanimfoɔ in their wisdom nea wɔn yɛɛyɛ ne sɛ before sɛ ebi amampɔn ɛna yɛbɛ vet wɔn a, yɛfrɛ the constituency executive a wɔwɔ around na yɛbisa mo sɛ all the candidates ɛba no, wɔn mu hwan na mowɔ concern about them, momfa ma yɛn na wɔn ba a yɛyɛtumi adeal with it na nkɔba sɛ ɛfiri mo hɔ. And saa nkɔmmɔ no ɛkɔɔ so ɛma issue about me nuabaa Esther Dwomo joining party no nkyɛeɛ no, we raised it at the vetting ɛwɔ region ɛma ɔmo so that they will handle it na nkɔba sɛ efi the constituency executive hɔ na yɛba fie a create any pertinent issue biara. So we did that and we know say based on that na ebi a shortlisted three no koraa no na ɔnka ho, but how she managed to get to Accra ne deɛ, ɛne yɛ question a obiara nni ano nni ano ano yie. Balasco, sɛsi a deɛ asi, apolisifoɔ akye obi? Mprempren deɛ, police anyɛ any arrest biara. Party mu nkonnwa asɛe, mokɔ office a mobɛkotokoto hɔ, deɛ na ɛsi a moyɛ? Mprempren yɛbɛkɔ nkonnwa no. Lucky enough, na yɛboa yɛ ne sɛ party no yɛwɔ corridor ɛna yɛwɔ inner room. Inner room no nso nkonnwa ɛwɔ hɔ, eti yɛnya hɔhɔ a ne yɛaba the outer premises no ne yɛabɛtena ase adi nkɔmmɔ. Nti surely yɛkɔ a yɛbɛnya nkonnwa na ɛwɔ inner room bi ayi so. Appropriate time no yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛpɛ bi aka ho abi fi the number sɛnea ɛbɛyɛ a normal party work will continue at the party office. Maame na Banasco ase. Abusuafo, Kwaku Banasco ɛyɛ communication officer for the NDC wɔ Asante Mampong, the home region of the regional minister, Dr. Frank Amoakohene. A very brutal and a gargantuan attack on party office by party aggrieved supporters, all because yabɔ ɛyɛ Esther Dwomo, that is supposed mentioning of her name a obi akora any evidence. Sir Mike, Reverend. Maame nya the records of hwan na ɛkɔ, who are the aba, who are they na ɔmo background. Yɛwie a, Adusi Poku na ne kurom, I will go to him, he will tell us about why party members ɛwɔ Asante Mampong ɛyɛ that violent, because even in the NPP ɔmo wɔ that record. Kwakwa kwakwa mu nkurɔfoɔ.